Ɔfrɛ me amanseɛ dehyeɛ. Yɛ Twi kasa ne Abɛbuo kasa a yɛasi ne tiri ase na mepɛ sɛ yɛntenetene no kakra. Yɛka sɛ, sɛ edin bɔ antimi wo a, ɛtete wo ntoma. Sɛ edin bɔ antimi wo a, ɛtete wo ntoma. Na yɛnka sɛ, sɛ nimo antimi wo a, ɛtete wo ntoma. Na mmom, sɛ edin bɔ antimi wo a, ɛtete wo ntoma. Sɛ nimo antimi wo a, ɛtete wo ntoma yɛ mfomsoɔ kasa. Nea ɛteɛ ni, sɛ yɛrebɔ wo din, Kwadwo deɛ ɔnyɛ oo, Ama deɛ ɔnyɛ oo, ɛɛ Kwame deɛ ɔnyɛ oo, edin no a yɛrebɔ wo bɔ wo bɔ wo bɔ wo bɔ no, mpanimfoɔ se, sɛ wo ara wo nipadua no antimi wo a, ɛtete wo ntoma. Ɛbɛka ɛyɛ w'asefoɔ bi anaasɛ ɛyɛ obi a ɔbɛn wo. Ɛno nti na yɛse sɛ edin bɔ antimi wo a, ɛtete wo ntoma, na mmom ɛnyɛ nimo antimi wo a, ɛtete wo ntoma. Meda mo ase. Nyame nka yɛn nyinaa ho. Yɛbɛsa ahyia bio.